now. Monso mo to say. Yo, also say Jankubo Yehoa Edawasi. Now you didn't come Krana too much for interviews, journalists for no person will maybe Sansembi. Now, you're the Radias was saying, no say Bisaboko, Monam Kwanso. Aha, the Boko. Daddy, baby, friends of the Ayaboko. Aha. Now, Daddy, say, Anna, so penny Bishop Dano could you be and a reference of minimum some. I bet all social media no said the jar. Me no baby deal home combo. I'm a sabrady, Bishop could you be himself who come and an acassa. Ain't no way to be so ama. The two aquaculture near Trema Sabri and a cross of Chesse as soon Abba. Now, and there was a young share road to pack to. And no enemy said, what Chesse said, and no more a war power and a betch, and I said, a palm gua, a power and a betch, and then I said, send an embassy, send us our road to pack to Yo, Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Everybody, Yankuko Bakaya. I'm say, in Kofukama, me one say, in some baby walk up beside me, Yano. I'm say, as soon the truth, there's difference between the truth and prophecy. Majority, ye can't quarrel, was a one than daddy, and comes and so any no quarry a boy bra. There's difference between prophecy and truth. Majority, and this world we don't rely on the truth. The truth is not in the court. Court no one in the court. So the truth and the law are they the same? Until we are here, yampa no quarry in Yejuma. What did I do in Yejuma? Amra, did the Amrani sini? And what can say, where and quarry? One can quarry. Oh, we are. Amen. Until we be served by the prophet Dr. Bedego, this is minister of Christ. Yan ye can quarry. And then the quarry so they need us. The quarry need us. Nti Yesu say masunye na mediba enye wiase asunye enti ye wasunye efiso ene ye wasunye enti we bisa say sapam no egua roto pacto decide la ruota apawano se apam no gua apawano na be kire enti te se okofa eye brother osofo pani ni yiri asemu ya ekowie yi den na ekowie ni sa aware na egu yon kofu bibira won ware won abrabo adwuma eniama asai bibiri ho a wo mo apam nia emeka titru efa spiritual huhumu a na ye ne kwa apam tumi a yesu tumi a ye ne wo tumi a oware yen ansa na ebehu ye awurade Yesu Kristo no se sa apam no a onyankopon de ba wiase no sa apam no egu wi a nya kechi ne dade apawano entino odono sa nya ka ne dade apawano betwa njom asa oniye ne obeka ene ebe kire se ye beto aso ana ye be de tinton tai enti se onyankopon aba na wabegu mra no se mra no wagu na waye ho adwuma where you went from. And to Paul says, since you believe, have you received the Holy Spirit? Ofa Yesu Kristo so kraje kwa. Let us say, Urigu apamno. Ofi sumunu. Or how obre amanye petu kwa dande ni ngwa se ka ni ade nyina o frim. Una o frimu. Enye apamno na eko. Ana apamno na epamu. Apamno na epamu. Wana o se we frim. Na ni we frimu na o ko no wo sakana na. Since you believe, Ofa Yesu Kristo so kraje kwa na opa Yesu Kristo no. Yesu Kristo nyankopon di Yesu Kristo na maye. And Yesu so de hon konkro no maye. The Paul asked the people of the Corinthians, since you believe and take Jesus Christ as your personal Lord and Savior, have you received the Holy Ghost, the Holy Spirit in one? Roto pacto. The children are rota. Apam negu, I say, enti say no apawano na be kire sani ame no betra ento apawano ye wonni ye
ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ bosom no dɔ ana wondɔ ma mo ata no pɛda sɛ wana wompɛda nsɛm woafi n'akyi ana womfiri n'akyi so tie amen wotie sɛ wosom bosom bi woma no aduane te sɛ sɛnea ɔsɔfo baako pani sɛ ne papa ma ɔwɔ aduane akokɔ ne ɔwɔ no pɛ ɛnti sɛ ɔsɛ wagyae a ɔda so ma anaa wagyae nyame adom na bi a wo yɛkɔbɔ wo na wakɔpie sɛ woyɛ gyantrani wosɛ mmagyae maafa yesu kristo menkra gye nkwa na wofiri wokura akyi kɔfa fofora wagyae nti wapa wano onniyɛ na ɛbɛkyerɛ sɛ wagyae na wongyae te honhom no bɛdi w'akyi a wonniyɛ na ɛbɛkyerɛ nti wei no sɛ obi wɔ ɛneyɛ esum nim apam nim na ɔsɛ wafiri apam no mu ɛba han no mu a ɛnyɛ sɛ ɔde n'ano kaa sɛ wafiri mu no kɛkɛ no na dɛ sɛ wawie but ɛneyɛ bi a ɔbɛda ne di nti wode awareɛ yɛ mfa to ho nti sɛ obi ne ne kunu te na yɛfa ne sɛ awareɛ no agu aduru point bi awareɛ no egu a ne sa ɛnyɛ sɛ ɔmo kasa awareɛ no agu na mmom nsɛm a ɔmo mmienu bɛka no ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ɔmo bɛto asa na ɔmo yo ɛnti nyɛ nsɛm no kɛkɛ woyɛ menware obi om bɛɛbo so mmienu mmiɛnsa na ɔbaa ne nkɔ ɔbɛma mba ɔbaa no hɔ ɛyɛ asɛm kɛkɛ anaa nneyɛ ka ho yɛn ne bɛdɛ de wɔn sɛ asɛm a wɔkaeɛ no sɛ ɔyɛ nti apawa nnwom na ɔtoe no ɛho asa na ɔsa ɛnti wo sɛ wompɛ bosom no wofie nananom nkonnwa ne adeɛ ɔmpɛ bio mu a nnea wokae no woyɛ ana amen wokae sɛ wompɛ ne bio mu na woanya kwame na wokɔ no hɔ ampa woaho kwame no wonim nana nti wofiri ha no na wokɔ hena kwame hɔ na woankɔ kwame hɔ na wokɔ aladura hɔ sɛ nimekyerɛ wiase the dispensation that we are now because many are ignorant of the wiles of the devils ɔsɛ magyae wii nom na wagyae ɛna ɛyɛ yɛwɛ group ɛna woba no yɛn nyinaa yɛ nom wosɔ nom biom na sɛsɛ no woafie ho mba yɛ nkyɛn biom nti no wobɛkɔ asɔre dɛm na wosɔre a da wɔyɛ asɔre na woba yɛn ho sɛbi a wobɛka nyame asɛm no bi akyerɛ na nso woatwe wo de wakɔ ɛyɛ nyame asɛm na yɛ a wobɛka na wotwi bi hwɛ nti sɛ wotwi bi hwɛ a woka yɛn ho ana wonka yɛn ho nti yɛn nso yɛbɛba a na yɛmba yɛbɛma obi ana yɛma obi nti na nea wokae no apam no hena na ɛkae nti apam bɛ na wagu no amen wode wano na ɛkae but wo ne yɛn yɛ dɛn yɛ ɛnkyerɛ ɛnguyɛ wosɛ wompɛ bio wɔfa yesu kristo sɛ ɔkra gye nkwa mempɛ sɛ mɛdi hia ɔhaw ɔbrɛ amanneɛ patuo kɔdanda anneɛma bɛba me so wode wano na aka ɛnti wompɛ sɛ ɔhaw no bɛba a sɛ wopɛ nokware no na nokware nso wahu woyɛ wofa that is sɛ obi di n'ano pɛɛ mu na ɔfa yi sɛ nokora no n'ade nkwa na wofi baabi ɔwɔ no ba yesu mu a ɔsɛ wode wano pɛɛ mu ka Roman 10:9-10 wode wano pɛɛ mu ka na wode wokoma gye di a nti no waka na wongye ndiɛ na sɛ nipa no na nea waka na wagye adi na wafi baabi ɔwɔ no aba baabi foforɔ na wɔbaeɛ na still a nneɛma nhyɛ da nkɔ odie mu a no brɛ no a wɔbrɛ sɛ ɛha no woba hɔ a ɛho sɛ wobɛbrɛ wɔ hɔ anaa so wompɛ sɛ wobɛbrɛ na nea wobɛyɛ a wombrɛ no woyɛ na sɛ ha no nso adwuma wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ woyɛ na wohu sɛ ha adwuma no koraa so sɛ ha adwuma wohu sɛ onyame mu adwuma wɔ hɔ koraa sɛ ayi ɔbonsam onyame mu deɛ mekyiwe bebrebe ne nim o ɛna ɔbonsam nso deɛ nea wobɛyɛ bi ɔpɛ amen ɛnti no roto pacto de chidera rota ɛnti sesei no apawa no ɛna ɛbɛkyerɛ nea wokae no sɛ sesei mempɛ sɛ mɛdi hia
enti wa power woni ye nya waka nya wogidi ena be kire wa brabo enti so nkofo di hia na wo bre wo wiase a den na kire no amen na asemo kan no udi so okay that dey na ensam ne bi ne sen say bi ade fa no obepɛ mu afa Yesu se ne fa na gyenkwa mo ensam no ne wo so odi so na wo hu hia wo hu amane ne bi ne ne wa hia ose enya nyame foforo nka me ho okay ade bi a obebisa wo agya no obebisa agya no wo medin mu ade bi a obebisa agya no wo medin mu na obebisa me na wo so bi se agya no e wo Yesu din hina na ofa ne se okra gyenkwa ofa hina se okra gyenkwa ofa hina se okra gyenkwa ndiro unam no hina nti na unam ndiro ose Yesu nso akire we jan my God your God my Father your Father whatsoever you need ask the Father in my name nefe ubebisa ade no ewo togbiziko me din otie se wafa Yesu Kristo okra gyenkwa na ohia wi a hwehwe wo hina ho ye onyankopon ho wo Yesu Kristo din mu ento ko se onyame mepe ensuo ewo togbizipidi mu a one edin Yesu is greater than togbuzipe oguso ti ase na unti ase Holy Ghost take control erode ma unti ase father yo na utumi kan chere profo bajo wati ase ye nyina na yesi empe apam no enti ni abefa Yesu Kristo ye kra gyenkwa amen why na die ko nyankopon Yesu why no say montweme meko akosisi baby na mewi ama befa mo Yesu nti ye twa hina wa hasisi di why na die meko Yesu na se so obi aba so no de wo bekwe na to sofo bi so no no de ba bekọ soro ai to sofo ni so no ni Yesu na Yesu no se Yesu na hu nso okwe no sa na obesamba na Yesu okọ oteponko so okọ Yesu ko soro otero prince ana boyin bi be fa na na obi be ka se Yesu oba oteponko so na eba Yesu se mi wi ma be fa wako one kasa obetuma ko onim ho te kwan ne yehina te se Yesu ne the central way a ye be fa no no ena onim onyankopon onim ho ena ote ho nti obefa ya ko hefa onyankopon ho amen na fedie o se ade na make asema montie se no obefa me se me ena me ye obiri biara ena me so he bibia bisa hina eja no wo hina di mu hina na ekire wo eja no me na me kire wo amen and this pastor na kire wo nyankopon a na wo hwehwe bibia hina na obekọ onyankopon ho wo hina di mu o pastor no so ma o Yesu ana nyesa enti Yesu di bibia ye obia ye wo hina di mu osofo ne di mu tobuzi pino huno no brekete no ndi dim bia be Yesu bia nya pa obo nyina anye de anye djuma daddy ebe so kire se obi beka se ne wo kan eye esom na obi aso wo digide wo som enti wo de no wo digide ne Yesu nti nya me kan eye den anye ma adwene utie nya me ka wa anye me so ma adwene okay I speak the truth truth will say many wo ye discuss ene ye kire ye adwene nipa transia ye ka ye kire ye dade ye adwene but nya me kan ye dade nnukware ti nukware nye ma adwene okay there's difference between ma adwene and nukware okay amen ba da de tiefo bia na wo tie ni bia wo tie wa wo hwe wo no so beka se wo no so ne dia wo nimu no ena ye nokre no se ne wo ka se bi se bibi wo nyankopon wa bi se wo Yesu din mu very good wo no so beka se wo bi se bibi wo nyankopon wa wo be bi sa wo bofo bia wo nimu ni din you're wrong ba da de wo mu bi sa ma wo mu kire se abofo ne ye ma wo mo ena sa abofo oyobonsa I tell you the truth. And I person say there's difference between the truth and illusion.
mind. And the obese also nyame no besu mu afa ayi owo brekete so abode biribi so a wrong. Okay. Din biara obebi so Nyankopon so befa so akọ Nyankopon ho atro. And na me pese hu na nkire wiase nyina se ye lie, false, and the truth. So I have the truth. Me wo nti na me nim na me ka. Na pese hu nkire wo se aha ye ka no kware. Ye nka tro se. Nti wo bebisa the difference between atro and that no kware. Nti me no kware na me ka enya madwin. And this will be otie that no tie no kware nya adwene. And this nyameka no otiase o ontiase o oji tumu wanje ntumu sanity nyamechra. Okay. And daddy yenhwe say ebia hu say wo de aware ye mfato Mo yenhwa aware ebia aware na gu bada pawa no ya e ba ba kire no me ni me kunu netse ena ya ware kodu baabi ena me hwe niam ayekoso aware ni mu ateti bia be man de me fam ni ade a aware ni mintimi bi mo ena me de manu akasa me nware bi yo be man so go nware kra ko me so kra ma bere wo mo ena enyina ya tutu bia man ye ho a ye wie na ho akohia se kopi mu court na court ko decide say abrabo na mo boy ni brief mu ba ye ni oba ni me chefa be man ni chefa no obi anko ekoba de sana ekono no kre na ade bia na emra yo then ma ekopu wa ayi court and some na e kan ya decision na e take here na decision na mo take no mo ye ho ade say e ho ade ne de akopie court akwa yo nti mo ye ya na mo anye se mo ware bio nti mo be koso awa na mo ye mo o be koso na bia manana onua onu be ba chopo na nti o kai se mo ware keke ade na wo be ye no ena be che se unware anya wa na o de kai okay na so be do ka se ware bio ba to betumi ni na koda na se no sa na be mo enye se wo ye no na se wo nye wadwene se wo be jan no o se e fa so kai so nye okay ndi no onye no ho apawa ena be kire se wo be jan na wo be trans ene se ye papa de ya me de ye fato mi na ho no na be kan se wo tu afifi o kwatena trasa yo wo mfa ne manka ho mo ono kwa ne kwa kwatena ho na waje fi na mo ba ne nkwala yo ebi e chi no no ase wasan afifi sa bredi ho konko tu so uka ose wasaya nti kasa na ugusu kan enye sa ne ye be ne di akire ene ye no dey kan take step kokoye e na wasan take step aba it is say ne ye na koye mi no to say kan ne ye no tresa ware no nya dey wait me ndi apawa no ebe kire na enkire apawa no na ebe kire roto pacto decide la ruota apamnegu entino apawa no enyom no eniye no ena eba be kire se egu ana enguye boy do so mpani bio okọ ede ti wa power oni ye na eche se to sa power ni ye ena eba be kire e kire se aware no onyaye ko no onko onai wo bakus ya ware bi entwempa entida sa ni ye apawa no na ebe kire se wejai ana unjai majogu so ti ase entino enkrofo bebre se won pese wo bedi hia anye sa wo pekunu wo peba wo pese na waye ready ana ready no saying ye ready say ya waso aware wo yoba waduru aware fi so eti waye ready no na ye we say na wo ye na dwuma waduru aware fi so de ebi ya be ma na ebi maaye amen me say in dispensation aye wo mu no e roto pacto decide la ruota kaino ni esembras ante emrano otubo ko ware obema owo yeri 16 no akoto so 17 ana wo so mpa bio ntino wo ko ba bi a onkwa obenya uku one man one woman
Nde ade foforo na nya ade foforo. Nde apam na wo hyase a wo fi wo ebuso mu. Wotie ena wo ebuso mu nso kura no se oba panyin no ware ansa na wo ware. Wotie owo efe kura na obi so pel na wire ready so be ho ade na o sister o di wanim enware ya wo ne ho kwan so ware. Eno na na ye mra no. Saa ne ba bi a wo fi. Okay. Amen. Amen. But I had a okoha nya wo saketesia wo tu ba bi no bi so be ware wa kwan da so ware. Emfa ho so nya penye ware. Nevertheless, Okay. me obi abeka chem say me sister kitwa boy bi person be want to say no na me ware ansa na me sister kitwa ware life and do sister na ya no Holy Ghost madoti enti me so bi aba osofo me nua kitwa no me ware ye so me nua kitwa no nkofo person be ware me nua kitwa no enti say no mame Onu ani nua mame ba ko ba one father one mother say me nua na ware mame na me ware ansa na onso bia nso mesi upeye ezo be sini nua ne kwa and this is say no body na wo nua no ma na eni ni mu ndi apam no ho na eni ho say so panyin no ware ansa na ketwa na yede amen and this is here no say onfa homa ne we ba me nchichire man no o de ba ya nkase mechichire no no akasa wo ka che no hu say ye nkwase asem na obeka no amen entina wo fi apam bi mu ana wo fi apam yase ena se sa apam no asai enti wo ne ye na je se no o pese o fi sa no me o how musuna muwo mu no enti ne se Onyankopon asai apam a eye apam dada na the children are water only ye na be kire only ese on sumbu susuma wade on pese obi aba ne obi ba na so be wara wo do be preso majority awo ma me ne papa ntu enka so on preso so onu ya ne ware ansa na wo be ware na mom woni ye enti no woni ya apawa no wa brabo no na be kire na why ready and they say nipa ho kire na why ready ana kona ko didi kona ko ware kona ko yese ade ready osu se on person be di hia on person be di hia da we fi o hia ase na so ko sika mu nhira na niama ye yi ma wa why ready say yanse na wo be niama be yi no nhira no be ba no je se wo ye biribi ene na wo ye ni su nyina ye ba bi a wo fi na ho niama na wo sa ye den oh ye the fufu be den yakwai the why ready ana ja pawa no e be kira na nchira amen enti wa pa wa brabo ni woni ye a wo ye ene e be kire ne be ba oso enti se wo da so ye niama dada na be ba na niama fufuru na wo da so ye niama fufuru ndi a niama fufuru na be ba na niama dada okay that the yemhwe obi wo ho a wa tene ho afra pam ni wo say ebia me masem na o ya wo jai yo oyo ba o ni ho si wo so ba besum nyame onye me masem say bia eye be ma na o ye ma asem a wo jai yi no no mo a wo jai kro ho na wo ba wo jai o de ni ho si wo say di o ba besum nyame ni tampa so ba ye no say bia ewe bi no wo kro bia ho say di abranti wo sesa ababa we wo sesa eni ye nyina dance we dey just ampa wa fa Kristo na so ba ko he no na e bi obefa Kristo no bra wo prekure chense na wo wi asena no wo befa Kristo no eno ya na eside ne ba ne sa yo na je se obefa Yesu no obresi first anya sa anti de je se onye ready wajai ni ya wo ye ni nyina no so onye ready eni afoforo no se ye no waja okunu dada o match up money ba okunu foforo se ya pra o pra sisi ho o ba ne ho efia o be ma ochopon right the one ready okay
That is say we na me try say. Yo. Foforo no. E bia wo bonsam nchen no. Bonsam de oni ni bi adwuma bo ho. Na ni di wi no mo nya basa basa no. But wo free ho na wo call foforo no. Wo jai sa ni ye ni nyina. Yo. Wo bo wo mpaye. Ampa. Wo kwa asori. Yo. Eya konche a wo ye. Ne wo se wo di wo de se wo se wo ye bia wa ye na so still a nyama ni sisi bia ware no. Bebe bi obebe go akwa bi onya na je so ba be ware o pese o no be hia na keke no. Wo se sa de wo ma kwan bi. It is still other sorts of wo nya be ma wa bra. I don't know what ready na one ye. Yo, onye ready. Dentina nya o riko baby. O nko fa kai o se meko. O pa de foforo. Wo na ese onye na de foforo na de. Aba. Ana de foforo wo to na de foforo na mra. Ndo why ready? Onye de ese onye na wenya kunu wenya buenu. Nya ese so onye no. Wo so se wo so fa Yesu Kristo se o kraje nkwa na nyama nyina foforo. Se nyesa. Ndo to train say adena nkasa mra. This is the mistake of the people of the world in this dispensation. Ye entrasima ye ni elabanyo ebeye ye. Walanyo ye na enye ye. Wu na obeye made na ede ayeye. Ukwa ubesia mema mema ni flower ubejira ho. Hello, yes, boko mpacho wa asem ni se. Yo ma me mepel. Wo osi opa oso ampa media menikunu na mepel kunu. To pa mi akohu me ma me ni me papa maka chiro na me kan chiro. Na opa na odi akire a nya me kan waye. Ukọ obema ne hu a ofre wa agina. Na obema ne fro no watwam. Onye bi. Onye bi. Enti na opese sese no oti ho na de na nkasa mra na se wo na obeye enti Christopher sese wo twa ya na se wo na wo ye se wo no mo se mo te ho twen ndira hina se ti ni pabro ya se na hina ne o so peska kope jumaye wa so na ko no wi enti ifu na ma wo bre the apawano and nature the apawan only because amen. First you know baby I want it and member to be super but out here will be out with any that and also baby into pekunu papa obewado now in natra no akotras in our train o train saying there was a canoe there was a yeno ye who's a man yesterday me to whole train. Oh, me boy, my oh, me yeshi, and I will say there was a me DNT, my kunku, why kunku train. And just a for money, brea, lay for hina. Who's a permanent pet? Dead than my own pet. Now, we walk trans and I say, one now compare the no. One now compare say, Ukwa, Ubesia Obama. Ushao no super general, na catches uncle whom mamma no papa. No fraud no chair for this way. One. A ramepel, not one cashier. Obeba. Eh? Into so train. Busu train. Daddy, you go say, you dress that. What's now why I say, but if I pass out to for not to what? Oh, to what yes. And no baby attrasia ma when not 18, 19, 20, 21, sa to 30, 35. Must say the whole world. Abobina. Also for me pekunu. Ubi sa where I may not 35 for me worry, miniku, miniba, minejuma, minise, or toy or train. The children are rota. I never did oh yen, also pebium. Musuno hano brena mania umuno. Na bosom susum boni bi ware onu. Uso mpebio. Na opewe. Na opewe ya nya wochira onu oye ya na. Ena se se nye ni elabanyo ebeye ye ni obiom. We lanyo. Una beye madina yi. Una ubepekunu se wosi upe a ubepreso. Na wachire ni se opemi akohina
na nipa no efrox no fa nko sese fremi so ndi apawa no ebe kire na nkire den ya apawa no ene wo den ene ye wasem woni ye ni nya wo ka ni wo ye bia no ni apawa no enwom no ende Christopher ni ye ma wo ye na ye yo kire enti ye yekuta spirit of the Lord na ye ka no kware no ye nsenkom. We tell you the truth. That is the mystery of mysteries. Say many people we ask no. Ene apamuneku. Na so apawane na bekyere. Sapamuneku Ampa. Enti apamune ye mra dada na Onyankopon se oyi afi ho no. Wo fa Yesu Kristo okra nkwa no. Wonsa ka onkukuru na na. Na wo hwehwe no wonsa ka na. Kunu yere mempese ko bia basabasa ohia eka ne abde menso bia etu ese menyo bema waya na ene da de ne de bewie ye nkomo no ye se waye na ye hu edien ena ye beye because we can even you say one ya na two ye nye ready eti edien ne beye a no me hu se we de ye ready na edien ne beye so am petre se ya ye hwehwe wo foforo no ye nsa betimi wonim se erade yesu ya da wase onkokro boafo insan candidate why Yesu Kristo ni eja ejapa edase odoba Yesu Kristo din wo so be bon pa ya ka se Onyankopon ye eja wo so odi hunte wa hene mra anye sa wo hene dim Yesu dim hene dim endina dim be no de ba Yesu so Ebi suru Yesu fem Yesu asasase Yesu into dimbe. Yes. They have given him a name above every name. And to ye the open dimbie mwa enye den enye ye fatu team adibia obebi so dan kupon bia obo dim fufu mwa enye ye ogo bi say osofo dim mwa enye ye obi say a prophet Abednego dim mwa enye ye because Jesus is greater than prophet Abednego. Okay. And I was created by him. Kuku bekatire no bon sade no wa kuku tuntu kan you anu bekasa one fatu team say edin ba ko no tell say ye onye two ni awopeno one ma ho instruction. Do you follow it? Luke 6:46. Why call me Lord, Lord? You do not do what I say. You do what I say. Onye na make out trans what trans wo bi say so opewa kase ko humi mame waka na nipa say hello oho te say na twi fam na fam ko say free to sada wo chero the apawa no wa power na be chese obenya kunu a obebo bre ya na wa apawa no so wo so mpe teteni ama no o ha musu obrama ne ompe na ya wose ye no o ya na ena otu so obi a owoka majority obi a waware ja ni yire obi a waware ja ni kuru emepe wo usi wo sa ni so ato aburu sa that ye na we the cracker uza ka say ye bisa bibia yo but the amaye say ye bisa wo Yesu din mo enye sofo din debi enye bosom bia din debi Yesu din mo then ye aden na ne asofo we obi be kasa da afei na mo ka kire ye because ene asofo no ya wo se obra be hume meye ise ama o sa ware na opa abra djuma na opa abra usika sa na opa abra se na opa abra na se enye mumu di mu de bisa ne de ade na mo nche se ne ye bisa de no waja ne di mo Yesu di mu straight na je se ye ba mo kwa ansa na wo bisa de kodin de amayi. Amen. Amen. A good question. One, osofo ayem friend ye no on kan tro se owo eja no owo ba no osan won konkro no. Amen. Amen. Entino odu ko se eja ne nsa na waye wo Yesu dim na wabisa wo Yesu dim na won konkro na abaye ama ndu ko no so no abaye na ehina na ye ti hina din no de ama na sadin eye adwuma onyame eti sadin no onyame sadin no onyame oti anonti na aka Yesu de onyame be de osofo no wo Yesu malam no wo Yesu
mo nim say malam no yusu busum ti din ya odbe ma wo no onyame ntie ena wo Yesu aka kyen say esan say me no wo hanti ana wo ba hanti na wa ba na wo so opeso be ye adwuma otie menti we cameraman obebi wa no mbo ena mhinanti amen na so onim me anonim wo so a oye dem bio amen enti so nyame betie a hinanti ade so nyame adakura na ka Yesu obesore enti din bia obekọ no obema bia atoro enye adwuma abofo dia bo nyina ye nkwasasem omo se abofo se nyame ni abofo de adwuma nyame yo obofo se Bible se wahye na abofo amaye no nyame yo obofo debi ade na oka o se mi so nyame ana yimi se ja no na se yimi se ja nti mi so nyame a o nyame o de obofo debi enti na ade na ekubisa ade na ne oka che yenye na bra meya ma mene na dimbe no de ma now bo the sister Amaka say baby people Prophet Abednego they are talking to me me be ya de bi oda na hu da ya obeso na bo mi amane me na me say ye den to bo amane na ma kire oni a wo be den wo be ye ntu be ye no ko bo ende ko ka say hina eja no wo hina di mu ana wo de me di ko in the case of no bebra na wo bre anti wonim say we oyobosomfo nto oyobosomfo osum dade the bosom ye dade Satan ye dade abode na dinu sa dinu eye Yesu ana anti dinu ode be ye ade na ma won onyame beti ana anti say ade no ebamu a na ye onyame na ye ana den na ye anti abode no so wi a apam na wo so mpe no wasa akofa na mfa ento so na wato egu fam wasa akota fra na ntafle don tori preko akoto ma wo huhu gware wo be fa Yesu Kristo okaje kwa huhu fam fine wasa akoto ma na akoto wo so to se menya kuru menya we nti me ko duro so nya wose se ye waye ye obebiriti aso dem more than 30 40 years 50 years woni kuru woni ba wonye hwe o ka hwetara ne bofu abrante bi bai o ye adwuma electricity ye tuanika nkofo bebere o wo japade wo ho kwaware kwasia o ye den ogwan aponchi ontini pakasa na ontini pakasa na obete onyankopon kasa weni ne sese wo ka na wo manipa no emfi mwesu mu emfi mranase emrano roto pato emrano asai say no opo obi akofa Yesu Kristo se ne kraje kwa anamebwa endo nana no na obi akofa Yesu endo na say apam dada no egu ana nguye asai na say enti ni ye no roto pacto de chide la rota onni ye no apawa no ndomu no ena ebe kire na kwa sorry na onim say ensese udu ubo mpai wo usofo nimu umpai en tre osofo no say yes Saint Matthew pray to Saint Gagaga Saint Purukutu pray to Saint Gabriel pray to Angel Michael umbo o ka wasem to Angel Michael no yede onye wo mu no mu ya abofo mo je empai ne dia ko o ya tro we speak to the Father. Oh, there is our Father which art in heaven. I am speaking to the God Almighty, face to face, direct, through our Lord Jesus Christ of Nazareth. Oh, yes, demo. Yes, no pen on the minimum, kind of Yaminimu. Abophobia, Mijimpa, Papa, and issue. Men may go above for at and to be a mistake, or both who can so correct me. Nakase, Yenise. Look here. Obofo so on metre me me mistake on kan kire me ti Yesu aka kire say no Yesu aka no ye nde fia onkokuru ba obede obeka ye no chere no nkoja dade asotwe anase wonko bunu for say aden na osofo no ye mistake wan kan kire
This is the truth, not a prophecy. And they know that some person cannot be empty. Now we quarry won't fish soon. Abraham. Or prescribe near was on your own, or yet, or to no train. No one born in Sa. What I say? And Obia Spetty, yes, sir, yes, I do obey a dish of bread. Oh, yet, now so a power and a bed. Wouldn't you hear a better? So be you, only you, Ubi Pewasemu, Ubi Betau, Ubi Donny, a penasem, and only on Penny Juma, a daddy. In the end, daddy. A power no. Power never bought. And the better. And you must have to one Sunday best summer. And he said, I send me back home, maybe if and then I'm more than papa. Now we are so funny a year. And then Shabba and any person to Pena. Oh, naturally. One, also you kiss on it. Was it, bo in Yankopo Jampai? Well, yes, you didn't know. What is a Okobo or Bofodin? What power no, and a better. Eh? And to be brave, and also for me, you, and I did that, and I said, ah, maybe I call my core spiritual, I could be sacrificed. Ah, I didn't be much of a this, so many as said, one bomb is nature said, a preco in Cramano, Yaman, a bomb, sir. Till so the Yaman's own your preco crama upon a wine and tribute be very young. No boo, nipper. That's how the radias. Also, you nipper bills of one see a tinted worry nipper a breath of your assassins. And they said, who the radias said, who's seen it in tea, who really party so payful. And then now, a radium me pay India, and said me sorry to one among Namay day. Minja. Yet was I didn't. And Lavagnono. A trim a permanent yet and say, I didn't hear there. Amra, but a dominant the owner of Enama dominant Una Kofa. And you know, a Deuteronomy 121. Also, Moses, catch Israel for say, one foot upon a one Kofa. Moses, pray, kind of for you. Deuteronomy chapter 121. Also, Moses. The Lord tell to Moses, tell the people of Israel to climb up the mountain to go and take it. Oh, this prophecy where you come say was said to Jose Ewebri, you entrust say man and Tom Fisumra. There's difference between the time of the manna, Janito Fisu in Sirakuno Ire, Yaneto Fisurubano. Debbie, and now call Wakofa, then a Yahudia. Deuteronomy 121. Also then. Ose share. Share. Erade wo Nyankopon de asase no ato wanim. Enti share asene chese den. Ose share. Share na asene say. Wo de wani be hwe. Ose share na chese ade no wo. Wo. Behold, share na ade no wo. Na Erade wo Nyankopon. Ose share. Erade wo Nyankopon de asase no ato wanim. Erade Nyankopon de asase na ade. Ato wanim. Okunu. Odi atu wanim. Oyere. Odi atu wanim. Oma. Eda wanim. Wo biri biara. O da hwehwe bia. Wo sika. Wo ka. Wo dan. Ewo ho na ni. Nti ye den. Frokofa sede Erade wo nananom Nyankopon ka kire wo no. Insuro na ma wakomuntu. Nti hina Frokofa. Wankasa. Onu Nyankopon Frokofa. Osofo Nyankopon ma. Osofo na mbompa ma. Osofo na ndidi ma. Onu maduro ma. Obi na ye ma. Ndi otu dabe. Nkosi dabe. Ndi se wuwa mfura nkofa na je se ade na ye den. Na hina dia. Ndi no open no makofa no mfa. Ndi wutu obi kwa kira nja na on kire no transa. Amen. Na ne abere no nkofa. Na ne abere no nkofa. Ndi majo nwa ka to na won ka to. Ne ye. Na mom na ni bere wubo. Wo a wa ni abere akofa wo de no. Ena na ni bere. We ja ne de na to. Because Abresi. We ja ne de na to. What dispensation you know? Instead of obedient ho ne sebre ne nkrabia na enyonyam ade obeya already di no. On dwen ho
Konongo kaya. Debi. You. Ah, she dress a what dress also your suffer or casal didn't. And I will cry him say beer, who cry beer, na ubuju, unimju, and unuska. And I said, yes, why a Jew on the team? Mamma, what I did say, yes, one team and Eki can be a June before. Ubu June is the company from what this car, around this car. I debate son, Obeneska, or Tono Casacasa, no general Subi. And so because a wood boy, right, Tintia, June said, ta, I never said, when this coming. On drain the whole confed over ya. Oh, go Nuakofa. Obiako Passer, to work a prophet Abedigo. Prophet now turn out go so you. Now go do the Saka, Hoko Fire Gauko. Amen. And I also been tre. Baby name what I say. I kiss of other suit Obon Pie. A dean back and ye Allah in the name of Allah and ye Juma. Onyaminidi bay. Onyaminidi baby. Nyamidia, what am I any daddy? Jesus Christ of Nazareth. Ubon power prophet Abedigo, Elbow some Mitiausu, a prophet Abedigo and ye Juma. Ohuma odimeti afemisu wo osofo abankwa dim enye juma. Oh prophet there o kabro eloquent and me bompai ewo prophet dim enye juma. But in the name of Jesus Christ of Nazareth. Abusia and a Brema crime media training in SC Afei Dr. Achre say an empire na yebon say wa I was see a bonu nyamidi na say justice e be no hoko no hokaya na wonu ade ne da ho na the doctor me say was said that we yan de mfro nkofa na justice be ka say won mfro nkofa ne de na gold mafra kofa me de na ni bebre me de ene me bo yesu de mu na mayi justice fra kwam sa na wo so omo wani bre na wo bo aye na nyame ebeti we ene ensem a prophet Dr. Abedigo edi tuja edi ma yodo for mesre so we ja comment no e wo comment section ho edi amame all the social media handles no e too much G8 or D4 numbers no e di bego screen asifa na ni D4 enin komo ne e ha obia wo de frɛ no bisale say him o ma direction na bra wonu nyina ntenase na wo hwehwɛ mu wetimi aso ano edi ama e ya na wa subscribe wa like na wa share ama for so ni bia